Adishma ma enenso ya sanso ehye biu ene eye benada opepombo so mene da etoso aduonu ebaako ye de awrade ase se na Adom ene ne penti menu mienu saa dai ye de ani kotwawisi etimi ehunu biem nene ensema ebobo ba emu odu emu owrem ebi so hyehye na so mekonim ni nyina da ya bode beda bodi dompo a de bro se Adom no so bremu kase a wunya ne baabi agye se Adom TV so na obenya no ede afrim ye ba ko ne akohwe nipa dodo a esan book of condolence ede kai yankase enua komla dumo ene nepa wo ba as far as so wo ba ebeye sanso na MTTU for ede kokobo semstrom konso ama hyenkafo so omo na ma etoda bi omo bo men dodo he wo bitimi bo aben wo beka te de panyini bi na ekobebe no ane paapon yesene nyina da itiamra e wo so omo hwe no mutimi twem ho ede efri hom ye fro so ebekọ akohwe kwapa kokofo twema wo mo se nkwada ye de wo ye nnonkodwuma na eya ama na homene so dodo nti samre de wo ko etia ensama wodo bi eka we ho ye bekọ akodi dwa ye bekọ agopama so ne akohwe no ma hodo a ekoso ene local black stars yetimi edinkunim eka ba ko pio ene ye de hye Ethiopia fo samre amekasai yetimi ehuri akoyenim ni nyina da ye de bebro ne momi amekenkan obidum bi ekwaku document mame na me homra me ba ensam no ye bedom suko ye tie ne mobrodo ntwe no ankasa me mu akwa Yamama kwa baby hu eba Adom TV so na imom ansa be sha se kwa na mekai wo se ebi a wonu bi enya yanko behwe Adom TV kase a de bro na ka kire no so wokọ ewiase amansanten tankese so internet na abefo kwantempon wo de omo www.multitvworld.com wo benya bi ahwe sanso na ene watumi ahwe ana wonya yanka bi foforo ha ka besa ahwe e de account se de be abeka kai ho a eno so ko Adom TV tube o YouTube so eno so benya ahwe afi yendo ensem ne mu esukọ ye sha se de na nkan kopom mu ne ye sha se e de afri ededai batabu ebo Ghana de hye bi e nkan kopom mu esanse ye nya ne ntie sekayo yobi awo koso anoma enoma na eso no edu baabi na wotimi nso afi kosuesi ho a na enkwada miensa ene yakumomo egumu achese nipa kwa wono ene de noma no so akayo no manfo ni bere ne so pa Adom Kasee de ani de acha empanyufo twemom se ni nyina da puto Kasee bebeka se ne yi host na nya de anokre bia ewo mu Anopai enkra ebeka yensa echirema ukopie mu ewo Accra eye edwakese no emu a eyade a abrante bi etime kum nipa miensa no atwatire no ede ego boto mu na wode aso akaye ni bi so wonfa enkobia ye bi ma na ekowiase aposifo ensa etime aka no Adom TV Kasee ebopni aposifo akahye ni yekubisa omumu a DSP Freeman tete echiremu ede kire yese enye no kre de biara da se wo munsa etime aka abrante bi a wo kire se wotime akum nipa miensa no atwatire no ede ato boto mu na kaya yi ni bi oni Adom Kasee twetwe nkomo ya wan pese obegina emfonyi ani ekire yese eya ade a anopa no na wo mu a omutwatwa ticket ne bi ema wo mu enya na so kire se wo mu nua baako obi ede niema esoa no oduru baabi no abre kakra enu nti wo ye na dwen so obehye na watumi agina home na osue no se ade na eso no emu odurodo nti won hwa de kro ya eguma wo bi emu ohun se ampa eye nipa miensa eti ene ye twa eguboto mu na se na eso na wo bob na ema aposifo nso dimire katenta wo mu ebefa akrache no ene ko wo mu akache na so DSP from atete echirema enye no krede biara da na we no wode afutuo ema wo manfo ya wo mu didwa e wa akra ya wo kire se akromfo dodo na ekwan we ene wo mutimi faso edi omudwuma na wo mutimi ede ebokro no enti ya no manfo ema wo mu eni ena honom sabe ya wo bi entimi emewia wo mu niema empofiri mu ye na ye police for ye mfa bibia nsie BBC ya na efre media for na say atrotro for edi bibia tudwa ndi say ye ka kire amansan say enye nokra so mugidi because we ye dia ye be hide enti no me say so muni adwuma bi ya then they can just be striving on rumor. But what is important is rumor is dangerous, especially as rumor na enye nokra. Na ya o my mono in the past
we've registered some nasty incident, especially a year by say memma obedient who can wana obey my rano. And my nipa be break from Munkwe. And beside that crano, just a few years ago, so obisu erezi false alarm say earthquake. Nina no happens and yanokre. Nani a pesa man 14 say your maybe a friend. Yatu nidin fear and panic, causing fear and panic. Sam rano ebusu ye kratano. And he say, why ube raise false alarm? Na yensa so mua, Sam Rakron and ye be issue. Ediwako court. Now, Tia ye accord you were quite fiasi. Now, didn't you no cry? And this can't chinchini say no cry because that's its own security implication. Oh, hand for, oh, taking for. And beside that, so a be with me a shrinking. Ye crane one regional commander, ne police in penny for a woofy heading in. Ye be says, and I didn't cost one croffer. I be try when she. Ye be sabisa now. Monsieur Crawford and discuss among themselves, police for you be a Okuteni Petri. Now, say police for you, yani police for a woofy here. As some ye fra police station, we almost said, be some. And I answer so no say assembly see with here regional headquarters. And he see BBNC and he can say BBNC. And no answer Marco fee, but they are still insisting say BBNC. And as I say, O mama, a Jumaye will fee her cry, BB, or mad divert to be attention. Ghana no yesi ake be and on in some ya no man for canipa no hui. Nanso obeka oti se de omanfo frɛ ye anopanapa na omu haha omani ka asɛm na na obi anim sɛ nokre sɛ ni nyina da ne nhwudu hwada sɛm anokre biada animu ye na ye ni enko ensɛm foforo emu ye kɔ asɛm foforo mu ahohoi framantem ho ne ye ni etwe ɛna de waye amamre ɛne amanne atwa paso mu a samri ohempoporo a wo mpotam togbiga gabusu a wotoso ensia woba abesi eye asoye kese pa ede ama no ahemfie sɛ de be ya nanan matankonwa wani ebeko dwumadi a wodi ho no wetime to tema pa am ya mamre ene amane nso etime afa ne tema pa efra ewo mayimo Emfiam pinu ene dumienu ntokra bi ma ne homne so e wo hohoi kromu a ne nyina ne se yenuanom musromifo yi bi imam no wo ho ohwere no nkwa enam so ma wo mkosie no na bia wo mkosie no na yenuanom hohoifo no e yade a wonte wo ho ase nam so ma okotu amu no ekofa pinche kese ba ho ewi ase na hemfie kese a e wo ho no watwagyatum ahye ne nyina adworo be na nanom afade a e wo ho nyina da e yiraye enam so ma hempopura no wo hohoi togbiga gabusu a otoso nsia papa yi de betu dwa kire mu se de akoso no na ne nyi ho kra esanse ahye na hemfie enam so ma nanom hemfo no mpatam ho nyina da enso kase tiaye emo manfo krom ho no afi obi abo nyinyin aban hya wo mo se de asie no e wo so ohwe na afi na nanom hemfie a e wo ho no osi ne kwa sonko so ne ntikro pa ho abedwakuo mokotena ase ye ho hwehwemu e no de nsem nyina betu dwa Oswafo ohwe framantam so ni afotelai agbo papai ode soso akwa fom a wahye dwumadie na ase a oba besi na nanom hemfie a ehye no Ochiremo na sika odi besie ne 254,520 Ghana cedis ena odi eba besie enam so odi chopa ma na nanom hemfo mpotem ho se esanse ye kasa oba ho chewa dwaye a na chese ne ho ana osiesie no yie nti enu nti na ma dwumadie no eye dan ne sie no achesa Wachirem se nyoma nyina gu akwam a saa brede ye obehya se kura ma hohoye ne kwando kwan ye wo ho no se no mpanimfo ebehwe na wayi akwan ne nyina se de beye akrupon no so emu betie ama kwan ahodo wo ho no nyina nso atumi adaso If we are handling the business of government and the people, we don't have to go by the rules and regulations of the land. That is why it has delayed. The bureaucracies and all that. They are all not comfortable with it. All the urban roads in these two communities. And by next year, we will all be happy with the government. And I don't think there will be any bloodbath or any problem. Amen. Togbiga gabusu ejina omanfo ho nyina namu na nanan hemfo ho esanse wo hempopro nti oda aban ase sa aban atu sa na mo no a obeboa na afi na nanan hemfie wo ho a obesie no atumi akoso jojo edi ama wo mu wochirem se wei enche bebre obesi da ne nyina wie se de be ya na nanan hemfo besa akotena mu na adwuma wo so wo ye bia no wo ye ede bo omanfo a wo mpotem ho. I must say thank you to the government, especially my good, very good friend, the president,
President John Dramani Mahama, who has been talking to me, pulling me down, I said we will do it for you. Don't worry, we will do it. I say thank you to him. Hohoi eni ekoi ya ye ne togbiga gabusu a wotoso ensia ekotwetwe nkomo efa hemfie sonko a omampanyini AC edi ama no ye kɔ ensefufo mu a eto da bia wo mayi mu okomiamia hodo a yeduedua kokko a obehwe ne nkodan ketenkete totofefi asebe wonfe utumu se omunyini kura adwaha ne emomo ye nkwadwuma ye nnonkodwuma a ebro wa hoden eso nanso dwumako bi a wo mo kokko ho dwa eno mu di kuapa kokko omo de esi omani so se sa no mani nyinada wo behwe ne wakon atia Kuapa koko eye dwumeko bi a eboa amakuafo omo yie yonso etimi esipene mpenefo no ede atodwa ya omo kyerese omo bota ye esi wo mani suo se omo behwe na emofra ya wo mundu omo mpanyifie so a yetimi mo omo eye adwumaden omo betimi to ase no wo mankasa enimi yie sa afidi omo betimi abo omo homoden pa ewo mu a emofra dodo na na sese do omo kosuku dem mo omo agent tie ya emo ehwam Omanfo dodo na wo mo do mo ho adwan eko no dodo na efra sante mantem mu epoye mantem mu efimfim mantem atoye mantem mu ena bono ene ahafo mantem mu a kuapa kokko fu mutumi eto kokko ede firi kokko akuafo honom sebe ya wo mo nso esikasem no ebetimi ama na homne so na omabra bom nso ebetimi etumpon wo mo kire mu a akuafo dodo na no ene pasa akuapa kokko fu no wo mo esi gina ya wo mutumi ede wo mo ho agi mu ho ebie na wo konkroto ahodo no emu a ekui etimi esisi suku dan afei nso ebura na enomatu ede ama omanfo a eboa na omanfo yie yenso etimi akonkan principal quality control officer Maxwell Osei Buadu wono enani Adom Kasee etwetwe enkomo ya wo kyese kuafa kokko no wo mo aba ede ama akuafo no mo woni pa bibre nanso ede ma akuafo Beka sai no kuapa etimi atokoko sabre ye omo sini nkwan no ye de omo to ye omo to omo de minim ne mo de omo sini nkwan e wo yensem no 7,757 tons and I said 124,000 bags. So what so I feel more more than Bruce Okra. The more money. Never trust what someone say, Mama, a kono, moon or drum home, any G woman and trust you. Let's just say, so you're crutching knee, and now you're quony. Now, Popasica be was a fatokwa. Fat topper, I said, yes, sir. Now, what the topper said, yes, sir. So far, will be a bar. No one just acquired for from. Now, poor and so with this guy toss idea, the ABB. Neka come the abba to Kukunoria. Nabutaya pantia, and was sent. Yamajana is a cocoa at a 4 year Jumagu. Best say, Moku out of 4, last by a company, Jumana Sequa, Majina, Mensumania Juma, also baby Sobina Juma. Now, Ghana sweat milk on him. Now, I buy see hospital, I buy your pine, I buy a enemy, but I would jump, Kuku, I let me out torn so. Afi yemra enkran kopon mu ha wo de kokobosem sonko ama ahyenkafo a wo omayi mu enkran ka wona won kran kopon mu se ekwan a wo fa so ebo men no eto de bia na ha adwene pa ebi mutime de potokase me kan se siren esi ne ka so wo bom wow obeka se ambulance na se bia panyine bi na twam wo beko no na chese tafrika pa ba ebu ne party sa kokono teato pankwanta ena wo de sa aka no enam so ama empanyimfo enkanka MTT fo chema sano man itiamrant ke be yanka hyenkafo wonhwe na animanimu ya wontwe wo ho emfemfre ho MTT wakachene fa ya ewo enkramante mu ha ede kokobo sonko ya emu eden ede ama droba fo ye won enkramante mu so monhwe wo mu ho eyiye ewo kwan mapa ebi no mafaso a omode nkane afoforo bi atata wo mo eka ne ho a edu anadwo a wo mo eso ne boye na etimi enam so emaka nkwanhia ema na hom ne so ne mu ASP Augustine Okanta Akrofi ya woni Adom Kasee hwehwe nkomo ene ode ensemi eto ye ne ma wo kyerese na so ye no afi mu die wo mo ama mo hom ne so a sani afra se kan nkwanhia dodo na etimi atwe ne tie
no enya de afi won be yenhwe han atena se amaka nkwanhia dodo na etimi ama no homne so onam saye so esan so ede kokobo e ma drop afa wo kire se ebinum e wo hono ma wo mutimi bo aban ne pin enso behwem no na enya de yarefo bia eda wo mu eka ne mu a wo mu de no ekopie mu e wa yaresa bia ne nyina no eye ntempa wo mu pe ede akoduru bia ya wo mu ekọ we en wo kire se MTT fo no eyade abosumi a yewo mu ene afi mu no wo mu etentaso kokọ ede akira drop afo sebe ya ekwan so jojo ahyanka de no wo mu ebetimi edi so rafo ni bi no amfo se sebi how bi na apolisifoɔ no how enso enye how eyemra ewo ho na dabia no kotofoforo eba nsuom nti no obi wo ha o started driving onya sa experience ne da se polisifoɔ etwe na adwene ede akɔ sa nkane asɛm yi ho nti no yeguso a bribia no polisifoɔ a enama nadwo ehia wa snap check for ne ade nkane anya ombetwe adwene akɔso private person wontumi use siren nti no because o kire se embani bi kro a ho a nkrofo de abɔ mo eka ho a emra ne nyintum obi obɔ na ben na ugina nche ba bi kro a oyem kro atumi hyew ahun se enye normal ka ben na yenim no ka owie no se uni aben kro a ho ewo ho a watomra ese ka bia no ewo aben ho na mu aben no ese se umia so a ebɔ ba ko bra won se sisi no ebetumi aba na mu no uyi nsapa ese aben no eja ebo na mo ebinum de omia so no oyi ni nsakra na aben no ebo edi ekire emze ni ameke o hu aben a me ekire esando pun ti se train aben bia na bibia ta ni nyina no eye aben a ye mrem no ye nyintum Adom Kasee ene adrobafo bi atwetwe nkomo e won nsam yi a MTT panyin e de ato dwan ho na sei ene mo nso e de to ye nim ye ta so say hu say follow driver ba ye dum for clean na ya madim obetwem wi ya sa so na ya hwe ye kwan na ye ko ye hu say car ba na ya dum no eni dim ni nyina na ye didim nam nti car no betwem wi na ya sa so na ye ko ye baby sa na ya ye no ye njai wo so a car bi ba na ya jai wo so sa da bi ye ntanya sa no dia so mo ka so mo mpa ne o mo dia fa sa normal plate no eno dia o mtimi mo ejae no ba eno no entoka anim won entoka anim sise bia high ana any high and low bia e bia toka anim a eye we nipa dia decoration wo dia watch car no o dia decoration a cha abosom ya hye ontimi ntobiom ahia ontimi ntobiom because sabobs no eni ahoden enche sese ana hye sese abob no ebe hye eni ahoden tino light asema mo kan we mo ni e wo ho no mo a emre bebre wo no ma police for no de ekutia yen ti se me ye driver ni me nkrasa sticker yellow we bi ma mo obi ba yesi emre ni bi ko sei ni akwakoye emre ni ko sei 508 dada we si we any seat belt o ma ya ma ono wenye seat belt abo emre yesi e den triangle mo di she emre mu ma yen ye colance office ni ye kwakọ register car na mo si eno ashoto nso mo di abeli yen bon o di bellion ni etua o register car ni wie a o meyi ebi atranga na ma ye se ashoto na o so ba bontin bro ni de na ono aye daka ni mu home na o di aba no o mo se enso light ntinu o mo mpe tititi na no na ni eyusu na nde obi adaroma obi di bia ba ye to no bon nti o mo hwe no mo nka mai we ahyenkafo bi ehaw eno na o mo bo aben pa de trotrofo taxifo o mo bo aben na sebe obeka so mu di kotwa nwa no pepe pop pepe saa no mu de tete wa so mu bekom kra no na enye hwe to da bi a traffic light kra so na car ejina no taxi driver e bo aben se huri fast route se den yu obi ntimi nche na so ne nyina mu we kokobọ so kwa MTT of mpanyimfo e de aba ye ka ahyenka eho ensem no na chese chinti ade bo e ade ho hia pa essence of forecast de tibia no se nye wa private car obetua ho eka nanso ene abeto dwase mpanyimfo so hwe ne mu se hwiebe efri ochena enkwa akodu na nwumre so de na chese chinti ade no wode foforo kwa aba abeto abonti ni nyina da ejina fanwo bo ananse a mpanyimfo hwe ya wotu mu no eho Nancy Yantam and a bit to Joseph Fango Bo a idea among homeless so and I'm so a marshanka for the donor and a anymore. So you bet me at Washington, dear Moneno, and I'm penny for your more Ghana Road Transport Coordinating Council, or more to Jaya, more HSA. Now, watching a year, no, a do Moko yin shame, no more train. So, Oswa for ya will share ya shanko by the home and some so no. Will bet me Edenisa Ashankrata and as you moon him say, and watch another day. Nay, idea and Krata in it me about Montaigne Swa. Ashanti, dear, ya, ye began for Mono.
mpanifo ebetumi ede atudwa. Alhaji Aliu Baba ye wono eye twetwefo panyi edemachi RTCC wono enene Adom Kasee etwetwe enkomo ya wo kyeremu se ochina hoebi eyade ahyente de dodo no ebetimi abetudwa na droba for dodo ni bia ene Adom Kasee etwetwe enkomo ewo ne wo mo hwe ni mo se ebetimi aba ole feda da na na yeji ochina eba ye nyina ya asempa ma ye nyina cause they say spare parts nyina ya tum this oil ya to is engine is nya marketing get your car ho nyina ma nyina o ma tututu ni nyina and sa de enye de ko petrol ne bo na eden tramutuma yanso ne beje mo fa ye chance with this price in the ban so price in sankai price no nya ne ntse be ba china na be pia woni beje se price then beje because we have to fuel mu they say the sankai price na yetimi to so ya na ye carrier for so high passenger for being so ekire ye wo makosem e wosa ensem we ehu say omu educate en kakra ansasa increment na aba ohu e ba ne say yeso e beji atum but say impo free mu ana asem so matum from a percentage enye comfortable a wa station wa obetinka na utika mu a wan kasa obetinka haji atum because say ya to patrol no so ntesa ojitum na mo say atum ne kwan so enye say ato boro so atem ka no me ni bi ntimi nanti so ma di atum te what ya say ka me ni bi mi so ntimi nanti nti de wa say me beji sa ni do akọ se me meko Ghana adihye bi no almost said the tibia no kroba ya agya na wo so omugitum essence wo mankasa omu ne hwe a ombetimi aye ede afa hom ye begira we so na ya home so aba na se ekoba se ye ba dia ka ene do so ne mum mekoso akaiwo se www.multitvworld.com saso na Adom TV tube o YouTube so Adom Kasee eda ho a obetimi akọ na akọ ka che onua na ono so kanche ne nua na ono so kanche ne yonko me ba hisia yemu akwa babion ba Adom Kasee eso yenko ensemfo from krata ye bi edi ato a wo manfo etro wadwenche ene bi onso ware chechesem edi amayenu abema wato ananano monse do komla dommo na busuafo ne multimedia busuakuo no etete ne ani ntedodo na wo ho a ene dai wo bopini multimedia efia ha ewo kokomlemle fan of street a wode wonsa ebe hye krata no ase na wo hwempanyimfo a wo bae na kyerse eyare hosem ena na aba obi biada ede ne ntoma ebebo multimedia dia no se de be ya yebetimi esu ne jam yenu abema ba akopɛ komla domo sabre multimedia dwumakuo yeni da kotomo jam ato ye ne abeseno ne nyina nse yenu akomla domo a no ya dwuma BBC wato ayanom ewonse do eda no memenda na dofo ne jamfo gusua a ngoma kese a ye bie mu so bibia asem wo no mra metwero ntumekire book of condolence obia gusua wo betwero ene kura ya no gusua ye Kasee ni padodo no na waba betwero won de ede kire se opani dwumaso a wo ye ma Ghana man bibiman ni wiase afa na nyina no esombo akuni ne ntini bebre ebetwero wonom de amanyofo ahodo afempani edi amanyoku ahodo animu woni a wo ye wonankase wadwuma na mpempi no wotie radio afe wono nso a se wo ye adwuma ahodo na afe komlado model makoma so ewadwuma no ye ho no dodo no anso baaye ebetwero nsem ne bi ede kire se ampa Ghana man abibiman eni wiase afa na nyina ya hwere ade Nyankopon ye adom a ye hwe animu se komlado mo na mu no ebefiri English abruchimemu ebeba Ghana ha na mpanimfo ekiremu a se de tie bia hwiebe ebedu da fiada de na chese mu na beduru Ghana ha na afe mpanimfo so esi gina ye wo so apeda kopotia obepe no korabre areho nanso enye empanimfo nko ene ba Ghana de hye bi enso eba ya wo munyina da ene se wo monsem ne se komlado mo omo kai no mapa wo yeye to mu guso mu su no Ghana de hye dodo na eni Adom Kasee etwetwe ho enkomo be politicians there ye ne na ye dwuma pa I cannot min kai interview dodo a mene na ye ba mene na interviews be brave from the time we were in opposition to the time we were in government and even thereafter. The Bekan said, Yaminim Niaoye, Wamaye who said, Yet, and not do dua will be in few dua, will be Tnevia Sena, a here. The Hianes a Kakrana Yamedia Maon, the would be ye, who were a Becao,
obi wo ho betram bebre nso owu a yenkae no obi wo beba obe ade okwa na wagya ade a ennyina ya dadwen ye ho ekire ye se obi a no ye momoden se bibia ye beye no yengu beyond ourselves yenye bibia ye kwa ebekaye bibia ebema ye maga na yeye bibia nipa yija wo mo ho no mo namwa wo mo pride and they are proud say they were associated with the person. I think most Ghanaians are very proud of him and feel it was a God's gift to us. We pray for the family, we pray for strength, the children and everybody else, to give them the strength and the whole country, strength to be good through this difficult time. Eddie, and so me who said you make canon, or you'll be a mefenopa, or you're down for, or you mean or mommy advice. And see, me for me, a personal loss, pa mommy. And this is a very sad time for me because I knew Komla Dumo personally. His grandfather and my father taught at Achimoto School way back, and so the family have been family friends for a long time. So I look on him as a nephew. But what I want to say is that he was a consummate professional. He was very confident. He was brilliant at his work. He was knowledgeable and very intellectual too in his approach. And he was somebody who could transcend any national or international barrier. I was so proud anytime I saw him on television or listened to him on the radio. And so this is very, very sad. And my heart goes out to his wife, his very young wife, his young 3 children, his father, Professor Ernest Dumont, his brother and sister, and to all the family, the Behu family, the Dumont family, and allied families. He was a wonderful man. He'll be sadly missed because his competence was par excellence. Yeah, abofra wa adwuma no nti obi a minim no kakra mehunu mehia no em se ba akopemum nanso minim na adwuma se ne oye na adwuma sifa okure ni manje ani na me ka se bi a ye nansen sensem a amanfo keka no bi nti akire kura ansa na meti radio na mehu se sana awe hostem no no kure na se kura no meti ho na se besi mitima na me machine if you say obia wom se wo de emono te na dada so ete nanso onye obi a obidi ewu susu abusuafo de sabia ete nchen kura na asemu ya bubu ya pre nti abusuafo de minim mintimi ehu kwan kura asem no omo ete ya esi ehini omo nti nya ebeka ne se nyankopon emboa omo onhye omo din na omuntimi gina na asemwe de edi Ghana dishe bi eni ene wakotwetwe enkomo fa yenua be ma Komla Dumo a wato nanano monse do ene ho nsema hodo a eboboba yeguso echeche ewe yemiemia yekru emebusuafo hyede ne enua no se amane demrifa dui ene amane hunu ya home so emra na afi yenko adwade mu nsemo Oguswa ehwe Adom Kasee afi yenko adwade mu ensem emo wo adwade mu nsem no yede ani echre tema ports na ansa ye beko ho no omafo dodo na etai complain omodadwene nyina da ene se water credit ani wo bo woni atena chese credit na asa enam so ama mpanyifo ababonti de nchemu abase sebe dollar no ama Ghana yesidi na ayedo euro no amna ye euro bi pounds no pampam no netata no itiama sidi no wonhye da ni ahoden eno enenam so akofa san hawe nyina da ede aba Nyumeko ahodo ye omudi akotene ewo nkitawode hu nsem ewo memu ene wo nso ayenhyiemu sonkon ye omane nsenkyerefo atwetwe nkomo ewo mu ne no eno mode atodwa wo mu echese de omemu bibia ebo ayeden wo hwe vat nso akone nimpa afi nso enka ne no na yade a wo mu no mu edikaso bom sonkon nyina no etuo bo ha no mutimetua ede ema wo mu National Health Insurance Leave no mutua ede mo manfo ensese no yade ne nyina no wo mu ebejaye no masesa kawe nyina no ede abesoa wo na wo mu ne telecommunication
communications afoduo edi kasobon sonko no ekomu a ahohiahia na Ghana manfo ebekomu enwumako yi nsem omo kanyina ene se na nse Ghana manfo nyina ebeji atum se fango bo eyade a yatomo enyama hoden ho bo nso eyade a etimi akwadanimo afenso Ghana sika no eyesidi no se wokọ ewiasa mansan edwade bia eyade a sidi no tia ene na hoden nso ete eba fom a wenum nyina na aka ho bie amomadwuma wo mo ehye no eno nso eya atotape eno ze ho behia se wo nso etimi etoto wo mo ebuo mo sebe ya wo mo nso enko ahohiahia mu opanyin Kasee ya wo da Chamber of Telecommunication ano yewura kwaku sechi ado wono ene ne nsentrofo atwetwe nkomo a wo kire se ensem no eba se a ewo se Ghana manfo etimi di abasobode ene ma wo mo na se Ghana ni betina se no be sopa wo mo ne de enya de a etimi ekoyie ene ma wo mo cross afrase enya de a se obi eye ko ane bo ne ade no mutimi etu mu ne nso afide eho abehia so mutimi tum sebe ya wo mo nso eto ye wo so mutimi tua ede ma aban no wo mo nso betimi atua na asomdwe ne pɛpɛyɛ ebetimi ama na homne so ɛwɔ modwuma wo mu yɛ no nso emu sɛ yedum kanea service no ɛbɛkɔ enti no yɛwɔ generators and yɛ more than 5,000 base stations nyinaa ebia wɔ generator akɛseɛ paa generator no nso ɛyusu diesel nso ne boɔ akɔsoro petrol anaasɛ fuel ne boɔ akɔsoro sɛ woka electricity and fuel na diesel car yɛbɔ no wɔ energy ho ɛwɔ adwuma yɛyɛ no mu a ɛno nko ayɛ more than 40% of our operational expenditure na sekyerɛ ne sɛ adwuma yɛyɛ no car titiriw paa wɔ mu ɛne energy ho ɛka ɔha mu nkyikyɛmu ɛboro ɔha mu nkyikyɛmu aduanan nti sɛ yɛto energy mu a anaa energy nyine mu nkanea ene diesel bo kosro pe na kyerɛ yɛka na kyerɛ yɛabɔka paa woyɛ no nso fi hɔ a communication service tax anaasɛ talk tax no afi etwa mu no aban de 6% ɔha mu nkyikyɛmu nsia ɛka sika ɛsɛ sɛ ɛtoɔ a ɛsɛ mobile phone companies no etua yɛfrɛ bibi interconnection fee interconnection no ɛne sɛ woyɛ mfansɛ Vodafone customer na wofrɛ kasapa wobɛtua kasapa mobile phone company no ɛnyɛ wo mobile phone company bɛtua kasapa ka sɛ wayusu wɔ mo mfidie wafa wɔ mo mfidie so na wofrɛ wɔ mo customer nti ɛsɛ wotua no bibi kakra kan na eno eto bia eni ho se fi July sa bre no afi etwa mu no aban de hoamu chiche mu nsia eto 6% aka ho a esese omutu aka ho afi nso CST na nkasa ye talk tax no kan no eno so etise VAT eno so 6% eno ye de ba 2000 aban de ba 2008 breso na eno car esese wo a wo use service no wo udwadini no wo a wo to ade no wo use service no na obetua enso mobile phone companies abre na wo mo ho hiha o mo kakra nti saaka no wo mo fa saaka no nti wo mo na wo mo eti free wo mo mfa so mu edema aban emma users no emma customers no nti wo kan nyina bom na fe wo hwe se de CD no enso na hoɔden akɔfom afi etwa mu yia na kyese nkade a wode bɛyɛ $60 afi etwa mu a year ago last January ade anka wode bia CD 160 pesos ebeto no enne wobehia 2 CDs 30 pesos ena wode ato yɛse sɛ boboni twemfoɔ wo firi so ase bɛka kyɛw sɛ dɛnkyɛ mɛwu a yɛnye n'akyinye wei ɛyɛ apapon ɛba agyina baabi akasa dwumadie mu a ɛna wote so wɔde nsɛm to dwa nti Ghana de hyɛ yɛnom so ɛntwɛn wo pɛ ne hu sɛ sɛdeɛ tie bia no wo kasa hello ɛbo a na wotua no wobɛtua bi ɛde aka ho afei yɛnkɔ tema ne yɛnkɔnkɔhwɛ nɔɔma ahodoɔ a ɛkɔ so ɛwɔ hɔ ɛsan sɛ ɔmanfo a wɔde nɔɔma fira ma no ne ɛba wɔn a wɔkɔyi nɔɔma agents ne ade no dodoɔ no ade soboɔ
ebo custom excise and preventive service adwumayefo se eya kosi wudwumadi a wodi na akwesa hwede abna ne dem kosi kon na Adom Kasee de ne de kire se no kra wum so mu ntimi nyo madwuma ana asesan ene setie ni nyina da ye de honsem atudwa Openi po Ansasare oye marketing and public relations manager Port and Harbour Authority akachi ade ato eye task force amampani tiye no anim se womamodra se hwehwemu emu odene bekoso seps akachi ni nyina ne se yahye se nafu amakomako aduonu baako sa hyen no bi bebo peso esuhyen gina be ho a wohwe se obeyi ni nyina afiri ho opani kiremu a wose wo hunu die nti abepem sa abrei kago a efiri amano ne baaye na abehia ho na nso wose nko wohwe na wohwe ton ni nyina afiri ho no da so a wo ho wose ewumu se owoma akachi de na nso wadwumadie mu no eya akwansidie bi di ama wom se asede eya ayi wom afiri dwuma wose omo yeso no woni Adom TV Kasee twenko no kirem se animanim ya wose mpanimfo tu ho anamo se de be yakwan bia so nioma bia ya asaba mu na si won kwan no obenyina afiri ono afi kago no watimi aton no nyina se de be ya nioma be koyie eden na esi customs kwan nioma aka wo port wontimi in auction eden na esi kwan so opanyin bi ti baby no se he eyi enton eyi twen eyi sebribi sa akoso ana woyen hwem no wo hu ni akoso so customs as an institution no should be empowered. The environment must be enabling for customs to execute its mandate. Yanko ensefufum na fe yanko hwe ewiemu nsachare mu ensemu esanse openo enu enhye da nyiniti enu nso enhye da nkonti hu se de ewiemu besia ye no beboa wo kwan abefa so abetoto no man enka kopom wo hwe ma efiri wochena da ekono wochena awia bebo kakra ensu no akonya se beto ye homabu pembe se aduonu nemom enframa ye homene nsu obe homabu pembe se aduoso enso na nwumere no so sa pepepe ne be nemom enframa ye homene nsu owo mu no ena nwumere no ebehuri akoso homabu pendu ede aka ho ye free enka kopom ebeko atoy mantem mu bia friend se axim agrada abedudwa kakra akonya se nsu beto eye homabu pembe se aduasa nemom enframa ye homene nsu owo mu no bekoso homabu pembe se aduowotwe sanso ena nenwumere so no ebeye nemom enframa ye homene enwumere ne de na ebekoso homabu pembe se num ede aka ho okoapuye mantem ahin krokofuru bia eno so nya de nsachai bia be hyeda abamu akonya se nsu beto no homabu pembe se aduonu na chese ade sopa na enframa ye home no enframa be se nsu be se homabu pembe se aduowotwemienu ena beba abeka ho na enwumere no enframa ye home ne nsu wo mu no bekoso homabu pendu ede account eno ba akojina homabu pembe se aduokno yeko etifido mantamu akonya se nsu beto ne yehwe enframa ye home no emu be rese timiso wetifido mantamu no apenkuto bi na de abowa no na de bia sasa na asese de be ya wope no emfa kwa wei eye ewiemu nsachare mu nsem ene ade ani edi akire no ho atade oso de sha kwada ne se de be ya wochina bi enkofa nsunsu aso boni bia emfa ema ye da ye homra ye ba de aka ene do so agopama so nsem ho ene gide mu nsem ewo ho ni nyina da ye de beto anim Yamu akwa baby on deadu so apom de Kasee boy sahat herbal mixture no ewa bonten se bia yefunu sanfunu onum bia bebo pa wo mo ena afa ho eka epom de mu nsemu ena ye de ani ehwe adwene mu susuanso aya na taibe nipa so se nka wo wawo ba na nka wo so ba no wono tibisi wo ne bewia se na oba no wo atonsa so so sie no eno abi ne course ye nua komla dumo ede no a chese busuafo kra no omote no na da social media so dada ansa kra no mo bete enho ayem hwehwe ne ade yenko ahoma ne so nie ne doctor God do ne enkotwetwe enkomo emfasa ensem no doc yem wakwa ba yeah
Doc, awurade adom ye ho ye awerho ne edidie. Na ye hwe ekwan ye fa so ye nua komla domo ni wo ne ho nsem eba abonten kwa no se social media ene di kai ye na ye hu ansa na chei radio for ye calls ne ade am ye hu se sei na ekoso na busuafo kwante ne ade. Ekoba ne sa ade ba na mo na wo se busua ne tu. Esan se ensunsuaso ba ekra na ye ni kem se benya ewa busua ne so. Minya medase mema atiefo Adom na yenya komladumo asemi bai yenyina nim adwuma na yenua oye enti ya na isusu se abusuafo so ede saade mbekọ adwun na no nkyerɛ sɛ didi saa ba ɔwɔ mutimi esom sɛne nipa no wu a ede in some P and abroad Kasee you can grieving. Say omote no obo no ma ote a wo se nya no kre. Why shocked na say or deny and aso Kasee enyo no. Yeah, I think can you think can you no say enya no kre. Dia bringi kan say hope and denying him say Edia action Kasee sa adena yete no efa ne hono enya no kre sa na busuafo no so bebre na ebe ombeka se enya no kre o edimu kra se ne ye edisi samre ya ye Kasee kra no mu ndim bi se sebio ye nua komla do mo enya no beji pako enu mu na afi akoba ne se ede anga ana se bufu bi se adena yen na ato yen enti doc said you can no say bibi sa ba ana mo ben na wo si tufa ho was said ebusuafo a anamfofo ene family friends ene ya omo ben sa komlando mo ebusuafo no mutimi rally behind them mutimi akọ na want me omo support ebusuafo na nkasa de mutimi chedan to anamo ya ye won chen no ene bitimi ede amoa bi amawo Doc, you better was I'm raining tea. Dr. Gordon Donner, any and a tree and common nature say, Nina da ejina, yen, I attend channel eso, say Babu Busuan, said the bear will read a bit to chess and Sarah, you find in Nipa home. A pomdin home some Shannon so says a hat, heba Mr. Enefa home eka. Yet be see a nafi, Gennaro Gattuso, or the Ago Pramason sem abre. ebusuafo ye mo bibia kwa ba de ba ago kensie ejumedie so na yesha semfi African Nation Championship ekoso was South Africa the Chan Tournament 3rd edition and the local Black Stars so many Victoria Guinea omutumi Ethiopia de share so emas Ghana etumi winning 1-0 was akensiem na chese local Black Stars so mutumi qualify for the quarter-finals of the competition so now we group C ho biom so they Libya omni Congo Brazzaville so about 2-2. I was against Libya so aseli through to the quarter-finals and so musunya 5 points. Our group C. Ochina local Ochina nyame Adom Chan Tournament ni nyina ebetumi atwa so South Africa Brochimem Free State Stadium and the local Black Stars of Ghana omutumi ede against any so omo wini 1-0. Yetwa in some no so yempie mu our Ghana Football Association or so and our Ghana Football Association Secretariat and press briefing Kasee etumi to jani nyina ne say FIFA World Cup 2014 preparation Ghana your program kan say say wo hwe your group na Germany almost start preparation for the World Cup so and akopie mu so ade Germany so start Sanidara spokesperson at the Ghana Football Association den say bi tuja
ɛwɔ sɛ adwumadie no ase and our communications director Edema GFA Yera Ibrahim Sani Dara waba monten so ede abesuja watch say oh GFA for mo bom homoden ya wo mugo so a etoto niema wo se nyese bia kasa na wo mo ma bonten me kasa na nkyerese wo mo adwuma na emom no mugo so a wo mo bo adwuma wo mo ni stakeholders ahodo ni nyina etimi atwetwe nkoma sponsors wo mo nso e wo so motimi bepie mu nyina no GFA ene wo mo egu so a wo mo atwetwe nkoma na Twa and Sam no Sobeka last week and FIFA Ballon d'Or no to me toja the best and as world best player and Edema Cristiano Ronaldo na so say baba betuja coaches omo vote Edema players no be brese baby kululu pa etume pie wo mu na mo ngidi say Cristiano Ronaldo e deserve it. Yamwa kwa bafi yanko enijide Kasee bo emu onyum tuni e friend said Nicholas omane e champon e yobi a wagidi peye e wo mayimu na ojenyum foforo kwa babonte e friend say maha shala no wageso hash bus na enyum no na wo se ene ya se yankase yenua komladomo wato na nano mo nsedo ntenyum no wotu no de ama komladomo eni tu hwe nua ageso maha tala no wageso hash bus a chese ni nyina da ene se ye de kai komladomo Araho sema ekoso ewo maimo no eninum no behia ye a chese wo manfo etwem a wasi yo yetwide ene Kasee ni nyina da aba na wiye na ensama hodo a ye de ebremo bi ene se yekọ eyetema ekohwe no ma hodo a ekoso ewo port sanso na ni gidada emu ne yekọ hohoi ekohwe na nanmatan konwa eye ahimfie sonkwa yesi ede amomo abrante bi e Kasee wekum nipa miense yekom no se na ni nyina da obi beso so water house na chese nya ade anokuru bia da ewo mu yede honsam ebremo me amekenkan ye obidum bie kwaku adukumi adomdom ya ochina da ye besanso ehia bio aseda kese enkomo obi bia da so nya daje na hwe ye ochina obetumi akọ Adom TV Tube na wakọ akọhwe YouTube so sanso na www.multitvworld.com masada wasibio